Abrabo to say akwanto onwa yetu na asase so. Eto bia manifa benkum anase nifa. Eto bia osuni eya wo mu a eti nipanya. Ni say titie me dewura me di bra wiye. Me di dwumadie bi bra wo fie ni waware mu abusu no. Ayachim di se kwanso nsem. Eye dwumadie de be hwe ohaw ni amane a edi enya wa abrabo ni oman setemamfo. Ni say ntime ni mapam fo mo ye champion no mo ni mu de. E ba abrabo nsem de o mo de mu fo a. Ye be sin konwa ni ahwe eja kofa ban nsem a wasa wo hawa etiti wa abrabo ni oman setemamfo. Ebi ni landlord ni tenant fo. Hwe yen sa asesem. Ya da yesum se Christopher asofo eni omofrem. Eni na efitwi ekobrema. Ni ahwe kwan be fa sa be sia no kwan. De ye ne bedi ne chi ne bi ato ho amentima fo abenante so eti hia me akosua chimwa awa kantanka TV so maye twetwe nkoma emu odene kwaso nsem no ade so asem sebe